Yame asumdwe nkan ohwefo bi a ohwe Nakoah Elisha. Baby biara ohwe me free. Me mpai boni se osuru Nyankopon enhyira wo. Na wagye so amen. Na Awurade ma ene dei enye dapa ema wabrabo enye nhyira enye mpagya enye nkunimdie ema wo. Na mefasa akwanya yi so akyea Elisha ema nyina. Baby biala wo hwe Elisha efri na wo ye Elisha pa. Oman Ghana ene akwantuom baby biara. Me de Awurade asema wo. Mesre nyame se wono a wo ye ohyirafo Nyankopon oma 2023 enye wafe wa wo hwe me. Na odofo ene dei me pese me ma wo tensem bi ase. Ewo ewiase a yewo mu sisi ye. Because ye jitum say you will be ase. Now according to Bible, or say asase sofo muwie. Tie me. Asase esofo. Ye ka asase sofo kora eni hwan no. Meka ho oso ka ho. Nti according to Bible, or say asase sofo muwie. Na eba ya santema mu so a dwie ewa ase kire. Because obika se dua enye ni jisem. Obika se dua enye serie. Obika se dua enya dia enye nkranhyesem. Na chese bibi boni ayede esimpo free. Na die ama mekasa ye tenten. Ye wo abofra bia ba wiase a odi ni suo ene dikai ba adentia ba bia wapie ne nye. Tie me. Abofra bie ni hɔ a yeyi ni free yefrum ɛda no ana wɔ sere Davida. Ɛno ɛma wuhuru sɛ wiase na yaba no yɛba ne yawo mu ɛyɛ ama no anigye kwae so. Nti yɛwo abofra bi ato hɔ nɛɛ na wasusum na wɔsu. Ɔdɔfo mepɛsɛ meka kyerɛ wo sɛ hyɛbrɛ yɛntɔn hyɛbrɛ yankwaji shebre nyame enedema. Yes, me se shebre man enedema nyame enede shebre yeden ema. Sabe usi so mo frasi brem na wo ko school a untimi nkobusa school fees emfra bonto so ni ho. Na wo hunu se wo papa ni maami bia omo nede wo bai wiase enti omo nsem ene wo sa wo gi school fees no. Sana shebre shebre ye jifri nyame ho ye jimfri wo bi ho. Na si ye woni pa bebra ehwe Elisha sabre ya shebra won di ba bi ase no ene sta shebre no efri won sa adentia wa ma ho kwaya ma owifuo bi wa ma ho kwaya ma efie bayie bi. Oba bonsam bi one ne daye bema bonsam bi one ne daye ensuo bi so okokopɛ moa konfuo bi okɔ bre bi sɛ wo moa no enti ama ne hyɛbra ne kura ne kane empagya bi a ne da wabra so no eneni obiem sɛ ye na kane abrabɔ paate no enente sɛ biem. Yonkuo bi akyerɛ wo baabi a na nsesa wo fa. Yonkuo bi akyerɛ wo anamo bi a na eni wo tirim sɛ wo betu na so watu anu ho ne. Na so kai na wo sɛ mihu yanka ewo hoi inni atru. Mihu yanka ewo hoi na wade pa bi na ye den na efiri wo nsa. Odofo die me pese me ka kyerɛ wo ne dan nyina ne sɛ ewiase ena ho kwa. Nti so obi ka kyerɛ wo sɛ ewiase eda ho kwa na wonim de wo ka. Because ye hwɛ ene wiase ya ye woni pa bi a ana adifo ne asofo bi a abɛfra nyamedwuma ye mu na wontumi bie wano kra ka sɛ hwee nye de eni wiase. Na so me pese me ma ohwɛfo bi a wo hwɛ Elisha timi hunu sɛ bibi ewu wiase. Because bibi ni wiase a
kojina kaa kwam ne gina wo se kaa mbebo se wunwu a esanse bibi wo wiase na kaeba na wanwane a ebebo wo wawu nti kaeba e wo se wudwane gere eje wo kranka it means say bibi betimi yekum esanse bibi wo wiase nti ena wo fom wo bi a otokosua na wo de bofem bowdin a na ahunhuma som wo waje wo nkwa efiri wo nsa bibi wo wiase esanse bibi wo wiase nti ena wo fom wo bi a na wo atonsa na wo agina nsuo ho na wo kanche eni naani na wo fu ahye we ina ma yehu se ewiase no ye wa ahunhum pii na ye de ewo wiase odofo me pesa me ka kire wo se abrabo a wo mu ne da ya me ne wo kasa no enye se na wo pe wa brabo debi ompe wa brabo se da asetena wo ne wo yire ete ne wo aware mu no enye se na wo pa aware no anamo bi a watu a wanu ho no na enye se na wo pa brabo no na esanse bibi wo wiase nti wo hyehya de pa no na obi so de ade boni ese ni pa wo ye de wo hyehye we nyina be hia mase ubetu anamo afa o destiny aye kan se shebre midi kakayo me se ade aye friend se shebre ye den ye ton wana ka kire wo se bibi ni wiase Bible say ma ye mran ayeda momom ayeda na mo ankonso be enso hwebe na Bible ka ho ase mama enso hwebe it means say bibi wo wiase nti na Bible say bom ayeda na wa ayeda wan konso hwem it means say wa mom paya bibi beto it means say wa mom paya abrabo no ebe sei it means say wa mom paya inhire bia wo hwa bi wo free ajane wono wonsanka it means say wa mom paya empege bi e da wani for future no untimi nkoto mpega bepo no nti why na ka kire wo se bibi eni wiase entna ho na sofu bi ndada entna ho na sofu bi nkasa ansem yi ensisi waso Adom Elisha me kan asem bi se wa unsikani a sorry ababi akotro nyankopon fie da onipa bi awa ahukire mu a obre ne ho ase na wo so nyame no kurem sikani bi a mu nyame yes tie me sikani bi a omu nyame enti before sofu bi be bie na no be kase nyame bie ni ho miye nyame miye sei na saa sofu no wanya ne ho awie wanya de wo pe wo wiase bi aye den awie enti wo hu ne ho se oni nyame ye den eye pe enti e wo se wo kase tie nyame a wo so because onyame a obo ne so bo na saa se kura no ojitu se obonsam wudini otiase Krista osoro ne asase ye ne dia no onukura ajitu se bibi ye den ewo wiase enti na wotena wa masofu bi aka kire se bibi ye ne wiase eya nanse sem wati se bibi ni wiase ye gina ho na obi mfatuo hwe wo so na wonto se wu mu a nti so obi tuo na wo bewu dia believe it say there is something bibi wo ho nti da bia Elisha me kan say bi say hey yeah to me nyame to me badu power nyame power nyame power na ya bro to me nyame to me be wajuma power nyame power yeah power
nyankropon twe di abon ba say Adom kakachie no di tumi etiase nti Elisha yesunsun sorry di for yesunsun sorry frefo yi bidi di America ye gyina ne ma so na ye nkasa kwa preje wo kra fi osefo nsem preje wo mpega firi watamfo nsem because Bible says Satan by say will be kum no wasay bibi ni wiase ese na Kristo obonsam ba ese will be kum no wasay tena wo sa hwi ni wo so obonsam nku a tena wo sa hwi ni wo da fa obi ade no won kese wo se enye yi a bibi wo wiase believe it because before obi be bie na no be kasa tie nyame kese no na sa di pala wo nyame ho enunti na obonsam efum Kristo a wo ye yaje nkwa no afa drum pempen so obi na Satan ya hunu se oni nyame aye den aye pe enti e wo se wo challenge nyame ene ye wa difo ne asofo bebira omuhunu omuhu se omu ni nyame a wo bo soro ne asase na ye den aye pe enti wo kasa afsi se onu so ye nyame fufuro bi never untimi nye nyame ema ne yeye yes ya wa asofo bi a said Satan awo ye Lucifer obonsam edru brebi ohun so oni nyame aye pe nti o so oni nyame esi kan no saa ne wa asofo bi o wiase ne adifo bi a enne omo no sika ne ahode enti omo ho se omo ni nyame kese no aye pe nti hwini ho nyame obo ni wiase krase ye mompa ye ne yanko so wi oso si hwini ho why the catcher o se hwini ho believe so there is something in this earth jitum se bibi e wo wiase we see orafo 2023 our rebeku anya me pai bo no na so afi we obi biara oyo warefo bia gina yie oyo warefo gina yie bo nyame mpaye pa na afi amanfo aware eti ekeka etosu biem edie ne beba ma be fa ne yirechi ebe wo ba edie sie ana se oba ebe wo ba na wode asie wukunu na ompese wukunu be yede ebehu se wo ba na ma so be fa ne yirechi ene obi akowo baabi na ompese ne yiri behu se wo ba na so ma ni wuo achi no na afi ye do abofra bi firi baabi aba se obanie ana oba ni wuo achi no na ye de abofra bi aba se maami a wawui ne banie adintia maami kan se wo chiro hwe eyi ni pase you have a secret na ewiase ekwai bi tini wo nipa eni so ekwai bi so no na wieye eyowu apai mama se wo ye bibi asie wo kunu na wo ye bibi asie wo yere na eye wo se odasani bi animu a tie me odasani bi ananimu eye ahwe wanimu na hwe wachi na hwe wo nchem ni wo nchem na se wo bi made a eye ahwe soro tie me eye ahwe esoro na kai se onyame obeba obana wawo nasie no oyiri nim ukunu nim bet nyame onimade nyina utie nyame onimade nyina o housemaid na woni no da nyame ehu oyiri nia na woni ne da ukunu nia be ma na utimi makwai ma wode wo da nyame ehu eniema bi a wo ye da kiresie ukunu nyame wo hu mese boni bi a wudi sumasi bi ano sa wo hwe wadim ni wachi na wo nchem ni obi ma eya hwesoro na kai se nyame obeba onyame ona yebesumo Jesus eradi ona yebesumo enya ona aba
Eradi enyeuna Peter ni podi uye sentreni Minyamye Yebesu Amen cancel we sunchre Oshefo bi a Ohwe Elisha Another many abri pa because niema bi kosu na wiase mu a se yeye adihunufo ye nyamdwuma difo yi se yankasa niema be kechi ama yedebi mama tie me ye wo kasa bi a ana ye wo adifo bi a sabi ombie wa no kasa die okura no onipa bi a ntimi nyeden enyi mfiri nsem tie me yawo adifo bi ene omo kasa se nobody can take it from me enye kasapa that is the reason ama me can say me say yawo adifo bi ene omo aye omo se omo ni nyame yeden eye pe because odasania eni nahi ye bebo adaka manade wa hyemu de untumi nkase de kura wo obi ntimi yeden enji mfiri wonsem oboa Elisha me se oboa obi betumi anje afiri wonsem adenti na make asa minim sikadi bia onye sikanya na yare abo sikani na edaya di sika gumu no ode safo atu edan ni mu na papa yi da konfo anochi ji oda wowuo aso na ne safo ekura no da ne bo so sei watu sika dai ni mu ana safo ne da ne bo ana papa yi owuo eje ne nkwa ye den afri ne nsem na papa yi fin se ni sika dai no onipa bi entimi njesa ni sika dai safo ye den emfri ne nsem na so eto dia den a owuo je papa ne nkra fri ne nsa no afi papa na nkasa je sika dai ni mu ye den eto fam ode safo ne gu ho no it means say wa salute na ho odi ntimi ni nimudie ni sika na hodie de bibia ntimi ye den ensevu ni biem wo afi wa salute it means say mama dia wo no baby a wadru no obi betimi esa wo obi betimi enya de esne de wanya no then don't try to say nobody can take it from me obi buy ansa na wo ba wati yes obi buy ansa na wo ba nti dia wo bi ano obi enya bi atwam believe that ya kesem ne kasa ensese dasanika because you will nyame bia or say I am that I am many dear many hallelujah say nyame and our kasa nobody can take it from me say nyame netimi kasa because ono ne de won ne or say me tumwa obi ntimi muwe na mi bue so a obi ntimi nyeden entum then believe Yahweh Jehovah Agra believe Yahweh jisanya mikasi yi dasani ntimi nkasa bi ho na dasani asa ka asem se mikura obi ntimi nje oboa ani nahe ubegye it means say no tiemu na ufri baye na no tiemu na obesaye den akọ nti mprebebre me ka asem bi se odifo bi ana odwuma yeni bi ma ne hom ne so a eya na wakai se asennua no Kristo kura de hwiase enti se woni padasani tiemi eya na wakai se asennua na yede to katachie na chiri no kai leja meja de hwiase o asennua na nkasa no obrempom obrikisi jane du ahuampamu dom belema nyankopon no ahuntahunu nyame no ode asennua ne bo fem enti se wo dasani nti ye wo kasa bia ni kwai se wo mefa akwanya iso na machia Lilwin
Baby biara abrantie Lilwin den ewo. Na 2022 ni mu Elisha me beka se mi se afiwe ye like abrantie friend no se like afi be ye ne nafe na empeja kese bi da ho ma abrantie no na nansan mi hwe media ni mu a mi hu se Lilwin ekire nsem bi se ye wo YouTube star and ye wo Kumawu star me pese me catch Lilwin baby biara wo hwe me free se Lilwin ente ne ho ase na onjintum se ewiase ebi beba ebi beko ebi beba ebi beko sa na Israel domberema no oye ni wiase sa na nyame ye eye ni wiase die wontimi manko eye agenkwa ne nko a because ye ni agenkwa odi ka baaye ene ye wa agenkwa wo ba bienu but wo yo dasani die ebi beba bebi akọ enti Lilwin said ye santo no baaya no mo na ye kuku dam no said ye santo kwame usu ansa jagwamo kuku dam fo we nyina baaye ne ajako mu nyina baaye eno mu nyina ne ma sesa kakra jitu se ebre bibi ebeso a untumi enyo kandifo nkosi awieye because everybody ma 100 years kra na obebo fe nti niema bi ekoso media no no mesre abrantie friend Lilwin say baby awa brabo apmane homere so akoduru bia no fa ho ani monyam ema awurade na enya wo hu nyame foforo yes menya wo ho se nyame apeja wadu pempensuo bi then ode wo ho nipa bia ni wiase a ode ne ho ode ne ho no oni awurade nyankopon because onipa ode wo ho a kayale mo onipa ode wo ho a okasa aduane mra na nka aduane aba ka mra na ka aba sika mra na sika aba we mra na we aba bete sansa wonni wo nti bibia no bi sika na ye den ekoto ade kro it means say on de wo bete sansa ye nyame a wo ye odefuo mu odefuo eye obrempo mu obrempo o man nsaso ana o sikente ekura bi nyina anya mpata na saa nyama we nyina ba fem no eye namu a over 5,000 people enipa pim sampata nyina so we kire se ye wo odene ho nyankopon bi a odene ho tie me ye wo nyame mu ahodo bebre Elisha me di meje chi nyende na so wiase mpanifo si krobi so toa so na wonko obi afuo mu da wo se wonko ane bema de me pesa me ka kire wo na dan nyina ne se ene ye fiada Elisha me nkasa fiada da na ene makasa fiada koko makasa ne baby biala wo hwe me firi jitum se ewiase bibi ewiase na ajitum so se de wo bia no obi betimi esan ho ana obi betimi enyas ne de wo ewiase oye wo ho me beberiba opem nti so woda sori a eya kayo ahyase na kai ba bia wo free na ye wa difo ni asofo bia ma wo ho me so hwe social media ya ni bia se nyame kan nyina wachi ya mama asembeto because media ni mo niema ekoso wo media ni mo ye bebre challenges bebre e de ekoso just me show nkuna say 2023 ubedi no matter how said you abrabotie afi empai bone say nye wafi de wo papa ne wo maame entimi anye hye kom to abrabo so say urade ma wonye eniema bi a wo ne wukunu ne wo yere adadwene hu mfie bebre na mo sanka ye hye kom say urade ma wo sanka if I be a man of God Elisha ye nyame difo a me kasa say
2023, your life will never be the same. Yes. What die na can muramuno, a brasso so be sinafi. A juma be our pesa will be our son can a brasso sa few won't sabeke juman. And Kratana was shedding for so many years. A soft pimpe malam for a juicy for a juicy dear. Not still Sanka, Michelle Paul said, if you believe me as a prophet of God, a radical Sanka in Kratano, the Bila will shall be free. Miss Rena, say, any spiritual agent, any spiritual marriage, ye say, only what brother him. Na abrebia omone pantum any promise and faith. May the consuming fire burn your enemies. Ujano and show a thankful. Misra sumdiema wabrabo, baby biela wo hwe me free. Misra nshira ema wabrabo, misra impega ne kesiye. Se afi die nyame aka fa wo biara no. Meja ema ne mbrem. Elisha nie na wo Elisha dia na agra honhom edi wanim kreta ene de me na minim dia wona mu minim dia wo kom ene Elisha nkasa na dia ye den ma dipa no enye den ma awurade minim ba biara afi we wo de wani a kire wo de wanam a kire me kanfo Kristo ma wo se ono nko ani agenkwa believe God chinyame di na ohyirafo oni wo nkuto meje nhyira na oni wo ndi ni yie. Bye-bye.